timi kasa che na adwene wa bere agana mamra bi antete no wase adedi pefe onimnyafo Kennedy Japan campaign team members edi atudwa say Asante Mantemu nkrofo bu onu a won peso mu de pin ewo wo Kennedy Japan na won so ka che wo mu pain say won koso ya won so be campaign tia wo mu na ukopiamu awo eye fra Mantemu susu a dia akoso anam so amade hye bi wo aka mekira enei yesu tade yakobie wo amana tu nkrofo bebre no wo chese adesuafo ho akoka yebeko emfifi Mantemu kasoa ene se ukọ no mu a enemabura tiagu monten eyo ye kire kasa tia kwanfo a ewo mpotemu wo yama no boni adimu nsem bebre yen wei ene ensam afoforo bi aka ho ena egu apono so a anuanu mienu asinkonya adimu enkyeremu ede eba bedan wo na mayemfa seda ema de wo boa ama ewo so wato oman mu ensaman eno eye Marshall Beauty and Training Center ye de o maso ye ho fento aso ena afi Rich electrical senso ebema ofie ahyen na ehyenso be hyen ate a onkote se jatom bia sanse nyinama wonde onuamo tonton papa bi di echi ewo Facebook DJ Kobiki Adaroma ene efe ne black ene nimu yellow ono de yatum yopo ewo Facebook na ado adwenche no afa ho ya be kenkan ama ofefefe ana se okuta Yesu moja meche yama fafa text message ana okuta smartphone a eno so WhatsApp 053389 8915 0533898915 text message and WhatsApp na edem information centers bi adepene fa Kasiebo life na wie Peace Information Center achimba tebi aguna twafo ewa achim abenase die Yesu tumi ye what God can do ewa achim jaha ye ni da so na Awurade ewo kurubase osono ewo sem David ba ewa achim kujokumi kan nyame ewa achim ache kuruma dwempa wo ginanko jama not ewa bunu Mantemu mempa asem eni dimpa ewa achim asene Awurade na ye ewa achim apreku God first ewa achim betenase ko sam ewa achim achiase Kasiebo Information Center Kasiebo akrum Ochinanti Information Center ewo Yawsewru eno se wa ewa achim nyina se eyadom ewa keka no krobotokua ewa achim odumase chidom ewa achim adubiase sumnyame ewo chirimenken na napia ewo nyankoma se dai kingdom come apolizevo achim okumani abuabo aka abonhwa ene miamia wodo bebre atebiri kasei ewie life me din adikwaku enin kusi buadumene adwen pa hene Kofi Mensa dwene papa na papa endi wanimu kan afi nsam enchiremu ene nfitiase eni Ahenkan FM what wasum enche ye bia na woma aban pa wom so munye board of trustees a won behwe national cathedral so dan kesianka NPP aban na nadodan kwakufado peso sidima manga no oti wom se wom nhwe na dwumadie no enkoso na sa board of trustees yi na enipa bi ewom eye owura Nicholas Duncan Williams Okan bi Reverend Estwood Anaba ono so eka bi nimpenfo do bebre awom na so asofo mpenfo wom ne pa wom so mo nhwe se dana yes national cathedral no koso jojo koso bro na enum ne honom a na hotwe ya mu ena asofo mpenfo mienu Nicholas Duncan Williams ene Reverend Estwood Anaba wo Estwood Anaba kafra wom declare taba bonten se adwuma no munye biem board of trustee no wom afri so wom ntumi nya adwuma no biem nti wom afri so we akwakodane asem kese se mo asofo na mudu wadanse se aso dan de ye national cathedral de esi abeboa se yesum nyame ene besan done ayi insrahwa bia ye ene nwema wodo bebre ya na mo bon de wuro kansempa tre enkrofo se na ye ntachiri no afi de mu dwane firi hu eno nam so ama kane twetwofo panyinima Christian Council of Ghana Reverend Kwabena Opuni Frimpong ono so de aba betudwa se dwane anu mu bi dwane free board of trustee no so dwane free national cathedral no enya wanwa na osinya wanwa keke wanwa enya wanwa keke ne se eda na nkasa no musi no akwa se eni eden odo eni ani gie ene ahofama won peso mu disidan no sa won ni na ayira ko enu nti amase so obi a be hu entuhwa biem enti dwane anu nuanu bi dwane free no owura Reverend Opuni Frimpong kire se ono enye no wanwa baako sei ye ntie nsem a okato so
I was in the office as General Secretary at the very beginning of the National Cathedral. One former presiding bishop of the Methodist Church, Reverend Dr. Samuel Asantientwi, was then the chairman of the board, the National Cathedral. And he was explaining matters to us in a series of meetings. And I remember him telling us again and again that we, the churches in Ghana, we are going to build a cathedral, not the government. And that the government is only going to facilitate the process. The president will give a seed money and we are going to build a cathedral. We were excited about the idea because we felt it will unite us. So we felt we were having opportunity to work together as a Christian fraternity to achieve something. Until many of us or some of us felt that the churches were building cathedral, but it became very clear that it is the government that is building. Neza sofu chema abana dada womu wa dada womu papa sanzo se na cathedral no mu ba besi no enye se omo ne omo koye ne se o womu bie mama womu na omo tumi aye bibia hye omo ne omo koye no ase eko nanim no aban no asesan hye no ene nanam so krampo a enuanu bi edwan film no na osan to so se osre aban ne se aban ma enso ne kan wo omo womu kwa no mu nteki kane no womu ndia ni mu nya bibia ntutu nyoma bibia sade be ya cathedral ne bekoso na obeyeso do no bagim na nsem oni omaka obedane na no endia ene de ekoi enye ne wanwa ebetumi ato akoso saa. My plea is that government must, if possible, allow the churches to build a cathedral. Government can facilitate, as we were told at the initial stages, that Christians in this country must accept the responsibility to build the national cathedral. We should not offer to God a cathedral that costs us nothing. And that has been my position. And then somebody must let the Christians in this country know that this cathedral, the responsibility is the church. It's not government. We will need that very clear statement coming from official source. We the idea mo nanso da na de betom boafo yi. Enzonso na na dam so. Edanso ne so. Onipa muti so kasa biribi atwam. Na oya twerɛtwerɛfo panyinima Christian Council of Ghana. Reverend Kwabena Opuni Frimpong. Ya kuyanim ewo nsɛmfoforo enso emu ano eyamanyasɛmu ene yɛde wo ɛbɔ awura. Na adishima masa mubakaya wo kitawon saboso meni da na to so enai wa fimpinu ni aduonomiensa emuo ana wo panyina wo no eyemra sebe aduane di ma adisho mo adanse asokwa abato mpe osofo no na hwe dwadie ni firi dwumadie ne ntotoye aso woni manyafo Keti Hammond akogina eye kasamfonyini bi aso ade nsema wodo di tudwa kire mu sai Owura James Dati question pempe woye asin of amo emra sebedwani wanhwe yo bekwa afiase esanse wafom Ghana amamra wafim pinu ne aduonu abatuo emuo no wabra wo pre eye dibre anase na sebedwafia akunya no na ne nkrata asem ayade se na enimu na soso woye titrinti efoso ya ade ne nkrata akodan electoral commission amiye tonso aba na wodi nkunim awie ya no ano mo eye nhwehwemu a omu se da bi se opanya ne nkata asem enye na uhwe ne nkata asem mu a woye Ghana ni sanso ye Canada ni Ghana mamra no so de enkyere saase obi eye omayi emu ni adehye no sanso ya manfoforo so de hye a ewose ya mane kwam na sebedwafie ti amamra na di no ene ya twena boɔ so a asem da so wa sedi bia ye di wieye ya kwakoye ba election mo opanya sedi nkunim biem nanu ana Owura Keti Hammond tu dwa kyerem sai James Dati kwesansa na mo na wotu ye no de ya wotwene mu tre ne betene eye pɛ wabekwa afiase esanso mahunu bi pen opanyini bi ebam na sebedwafie ono ma wono so nam sa kwa wesu a second omo ka ye wantie ewieye okoda afiase edidi di mo ama sebesebe mpradu asoto nam kwa wonse do Etwonu Keti Hammond de onim se de ya James Dati kwesan ye be jeli no asemi okoka yeyi anya NDC amanya kona de hia no mo ede enti wono mo enam omo emla nimfo so ade asem no ekodan asandi bia ese wonhwe na wonsiesie sanso mu ni se asem a ewa asandi bia ne ni nwie ye de
wontimi kwakye wadwen sɛ de obi adifo enso ewo mu ampa asɛm no court som na court dinani di akyire a enra ɛda Accra court kwa asetena wɔn mu kɔ asɛm no so asetena no de apia firi mu ni sɛ owura Kasiebo no onko onfa no nko asɛm no kan ye no enya asɛm bia ehu bia contempt bia nim ba bia edisɛm no ekasɛi court abɔsa asɛm no anso ato agu a Kasiebo enso afa ne ho adie na wofa ne wodi saa no ana nsɛmtwerɛfoɔ ebo pri opanyin ni busa ne sɛ owura Kasiebo ɛna ɔsɛ mumusa me mitie mu wakasa nya no asresere sinkunimdi akwa ama no ɛna omusa sɛ opanyin sisi sinkunimdi akwa ama wo yɛ so wasɛm akɔka yɛ na nkabi mususu sɛ da bia asɛm na ɔka yɛ no wabu amamrɛ ne mutia nanso yɛ de ba yɛ emranimfoɔ tena asɛm no ɛsoɔ no otemuafoɔ kyɛsɛ fa ho tɔtɔtɔkɔ kasa na ɔkasa ne nyɛ kasa bia asɛbio ɛyɛ ade a ehu bia wogi ogire sɛn ɛna ɔsɛ asɛm ne deɛ sɛdeɛ dana na akɔtɔ no sanse baby asɛm ne da no amfa nto afiri tɔ entutwo temuafoɔ tena asɛm ne so a wabu asɛm ne korɔgyen obu asɛm ne so nya so ɔsɔre ya na wasean Kasiebo ohun afi kɔ dabi wo kyerɛkyerɛm am obi ate amamla na se obi ahunu sɛ ampa asɛm na wɔka ye no enya asɛm bi a ehu na ne kan no so no sɛ de wɔka no saa bɛpɛpɛ no wɔka no esan sɛ Ghana no obi a wotumi a wotimi kasa kyerɛ na adwene ade fa bibi ho enti freedom of speech etu kyerɛ mu sɛ ansɛm ne de atemwo na akɔye no wo hunu sɛ no korɛ no ɛna ɛda adie enti ɔno ne de ɛyɛ ade anani asɔpa na ebiem ɔka kyerɛ ɛyɛ mlanim ni ɛyɛ Abraham Amariba wɔne yɛ otemwa mlanim ni mapa ɛde ma ɛndi sɛ amanyɔkɔ ni sɛ so wɔkae emrebu obegyina ɛyɛ baabi omukɔdi asɛm ya keka san Kasiebo no yɛ de ne bɛkɔ court yɛ contempt bɛkye no na so bɛyɛ hye keka san bebre wase enei wɔno na ne ho afie. I'm very satisfied. You listen to her ladyship, very articulate to the point, very legal in her analysis, very clear in her analysis. In the end, freedom of speech has been vindicated. But it's only a very short message I want the lawyers of Yechikwesen to understand. You don't take Katie Hammond to court as a victim, as stated by their lawyer Amalba. He stood here at the forecourt of this very court, exactly where we are standing, and told the whole world that they decided to decide their option, their discretion to institute this action against me, this application against me as a victim. They chose me as a victim. Katie Hammond is nobody's victim at all. Nobody's victim. I'm also telling them they must go back and read. Eti wanu munko machiro munko kan Ghana mamra no monte no ma biase untimi nko asɛmdi bia wa bra uni adanse die bia a de beta wo nsɛm na wo kan no ɛsoɔ na no atimi aboam wadi kunim ɔpanyina wote ne kan pempe wo yɔsoafo no na hwɛ adwadie de fidi dwumadwumadie ntoto ɛsoɔ wɔsan so yɛ mrase bedwani di made hwɛ mo adanse aso kwa bato mpesua so onimonyamfo Katie Hammond yɛda so gyinam ɛwɔ amanyɔsɛm mu meko asante mantemu nyame bua November bosom ne da toso 9 bosom ye besim yei Ghana nina party ba ko emprempe wom ne kuta oman no NPP amonyo no kɔto aba ayi nipa wom de ne bekɔ akɔ pretumi afimpinu ani adunu 9 eno nam so amansensem ya mpo empenfo do bi ti se twatwofo panyinima NPP amonyo konu Orua Justin Frimpong kodua beka se aba mo ba beto no onipa bia no no obedikre ana pani bia no no ma enu kwan so declare ema peni bi se media metani pa weyati media metani pa weyati twatwofo panyin de asem we batu dwa na so boa unhu se ehu adrogu ni so se ya to na adwenyo se ya to na no ontumi nka hwebiem ana mpanifo ministers MPs DCs MCs mpanifo twotwo Orua Justin Frimpong kodua ka se enu kwan so obia declare ma obia no hwan wom ni na tiagum eno mu declare man krofo ewa ba eba beba so nyame boa busumi edi anim ne da etoso 9 na eno na akoso ama samiken emu ba ko a operation betu frank ama party no onimnyamfo Kennedy Japan ne campaign team no ababonten se womo nka hwe na wombema MPs na akoso atai nipa bi achi agina monten akasa me de meto aba ma wei media me ne medom ye beto ma wei
ye de be say dia ene wom so betom fo pa na wom ka no si titru asantemantemu o se asantemantemu de wom be jamantem ni na wom nka hwe nko ade a na nya asantemantemu enti wom se asantemantemu NPP mraship de fiefo ni bia obedi Dr. Baumia ti ebe declare se metoma Dr. Baumia media meye campaign ma Dr. Baumia pete mu no oso wom so be me sure se saa nipa cross a MP no na kunya obehwere ewa afimpinu ne aduonu nan abato mo ba beto promise no mbe ni mu na eno nam so ma owura Kwame Owusu ono na campaign manager emo nyafo Kennedy Japan o kantem se enwa pa se MPC bebre wa santimantem ma owura Kennedy Japan ene boa ma wom saka tumi wom saka ministers awdro bi ene de eke kan nyoma awdro bebre wa ben ma owura Kennedy Japan na boa wom nanso owura Kwame Owusu si needie sa MPC ni na fechire wom se ebuom ani agusu se dwa epomuto agu baabi eye campaign to nyafo Kennedy Japan na ne sasu nto se papa nya hwe abone nso nya hwe na kokromo we wan fa so betalo mo maso a yenso enfare se de aduro ebe bia so enti se na MPC ya Kennedy Japan aboa wom na wom asan so de huro agina ne konso ye campaign tia ne de a wom so mo ntena se din ensam nya what said mo hwe aban se ne wom so ebetu sa MPC ne so sa papa wom anya hwe kran wom be make sure say Prime Minister ebeba so ma MPs ewa beton peso so no titu na santimantem sankrofoni ni na wom nkunya enya de wom besan adi nkunim ewo so biem osan to aso eka biem se okwa santimantem adwomtweni pani ohwe NPP party ni so Owura Bernard Entwibosi akon aka Chema Wuntumi ono so Chema mu a ono tumi yi nanim mediamenta Baumia metoma Dr. Baumia you vote for Dr. Baumia I will campaign for Dr. Baumia Ose ono nso wombeye ne ho adwuma papa na ensemo de tudwa no eni Ewura Wontumi, chairman of a region, goes to even do a press conference and he goes into the office of another candidate. Who na be busa wo say na say mo awone na mo hia Kennedy a mo be den onso be den waso ba e be se luso ya lusu ya wo ya wone wo mo na busa de mo nyina mo ko di akyi e ba sa mbe den asante bo ampese be bo ama pii etu won a true campaign time Kennedy yeah we want campaign one crew he goes around policy am so me say me anko am bo abi etu me am jealous bako we let the people who are the bad apples out of the system. We don't want to use tribal things. It's appropriate the person who appeals to the people who can demonstrate capacity to perform. Yeah interested in we are not in my candidate yes you true bridge na ya cross e bi kwa ne hia oba e bi ane hia kremoni e bi ane hia Christoni e bi ane hia bafai e bi ane hia tigare. We will go with and do the right. Onipa amoti so akase eyo Owura Kwame Owusu ono na ye campaign manager ema onimnyafo Kennedy Japan a opreso betu franka ama NPP amanyuku no yademo eko amayi biaya etime eboa ema ye nyanyina moden tumi ewo yenfie ene yenwuma awodo enso emuo na no ewo framantamu voter region akosemo dam no enwasem na me eken enei ayade sempanfo ahye ama yabie ensuo no kakra na sa eya na motuoi voter river authority for one mo de hye so ewe bobo so me de to so du enum afimpino ne aduono amiensa emuo na ne nyina no eya nhye ya ye hwede aboa se de be ya ensuo no enkoye emma emro eye sutade no esuo ema ne kofo haw emfa emma enu nti afibia wotusa anamo no na afiwedia woye no enam so akofo ye ne kasie ede aba ene adehye no ma warum ete eben eye sutade eno eye akosimo dam no wamo eni etutu akomo ensem atese ha adwere bebre ebinom omaja pade awodo asai ebinom so ebi omdo omutiribato eno so ayasam ede ama wonmo a eno enso so esense ho enam so ebi ama eye enkabom ekwa no enya aban edia wonum ehye eye mmofra wonum so enkanko eno omofa ahudi adwumadie ne ntotoye eso Child Right International JRI for asem na me ekan wonum etremu se omudi omani edi oyena atwade hye ne binom omo eye framantamu apoemantamu ene Africa punimantam fa baabi omote eben akosemo dam no no mahunu se enei emofra mako empimdu ahanwotwe ene aduokono nsia
ɛno ɛyɛ 10,896 ɛna ɔmo hu ne so ɔmo soso ɔmo aka isi amino ekasai omaso ayese pa na ebinom okyerɛ sɛ akonya mu benya akɔ suku ɛno akɔyɛ asam foforo de ama wɔn mo baabi omdo omutiri beto ɛno ayɛ asam de ama wɔn mo ensu a wɔn mo bɛnom ɛno soso ɛho akɔyɛ asam ɔmapom dim nsɛm ɛno so ehihim afe kura no so benya nkanea ɛde ayɛ bibi ɛno soso akɔyɛ asam foforo a wɔkyerɛ sɛ ne nyinaa no ɛyɛ ade a ne mɔfra yi ɛnam saa tete ne atepo yi ɛnso so emu na wɔtɛmu sɛ deɛ ɔmo de hia wɔn mo paa kora yɛ mɔfra no ɔmo ngoma sua sisi am no kɛsɛ mɔfra no baabi wɔ ɔmo ntimi ɛnkɔ school baabi nso wɔ no ɔmo school adan ahodoɔ sɛm no kɛsɛ nsuo no atua fa so a asɛ de nyinaa enti ɔmo kyerɛ mu sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm na ne nyinaa ɛnso emu ɔno ɛgya wɔn apɛ sɛ ɔmo nsɛm anya bibi kakra ɛna sɛm no kɛsɛ ɔmo so ɛtimi de akɔyɛ adɔyɛ ɛde ama saa mɔfra titiri wɔn ɛwɔ South Central North Town District ahodoɔ no enso so emu na otem sɛ ɛwɔ okikekeke ne nyina bom a na kyerɛ mesiri mako bɛɛ sɛ enso ana wɔn matimi enso akɔyɛ ɔmo adɔyɛ sɛ deɛ bɛyɛ gya ɔmo so betimi anya bibi kakra na ɔmo de akyekyere ɔmo rɛ ɔmo de twitwaje ɔmo na nneɛma enso so etimi asi so de ama ɔmo kakra ɛno akyi no sɛm no ɛkasa Child Right International for ahyɛ bɔ sɛ wɔn bɛhwɛ yɛ ɔmo from deɛ bia na ɔmo de aboa titiri mmɔfra ɛne wɔn so abusuafoɔ titiri wɔ aduanedie ɛne wɔn sukuu komu ɛne nneɛma nsuo ɛne apomde enso ensemu kosi bra obehu so ɔmo akasankasa sɛbi ɔmo ho aso adware ɔmo betimi adware wɔn ama ɔmo etimi afie na ɔmo de sansem wɔ nyina ɛto dwa no na ɔpanyine kwankyerɛfo otua Child Right International no wɔn na edira ɔmo namu ɛde nsɛm wɔ yi ato edwa. Initially, you take data and assessment. You send Kora issue affect you. There were more than 10,000 plus. Now, Yaba rounds up in home situation. Oshe, maybe Ankoranete, Osho, Kwam, Fasomodi, or Muniamani penny for Nisania Mana. Generally, no, see it there's a looming danger by SET Miswano. Environment Nangasano said in Yin Korean Suhon Kazo, Korawa in Temintino, and Amobisi and Amosini C2. I say, I can be Abosuna, Obia. Officer man who atono na mejiri se no kra no ebetimi de help pia brem kra no nti ho be hia se yempeni fo no betu anama ebema omo ho na hu se nkra so komo na omotimi design environment such a way se nkra na nkasa so will be psychologically no omotimi nya education be se ne betimi abom na ye collect data the real data to do assessment of the needs of nkra once you are able to get it no and so ye be hwe se omo be hia uniforms and omo be hia empabwa na say Akan dey betimi amoma ku school no so ya from dey na be kakra dey aboa amankra no fa hu dey na dey ania woti yei wano ya opanyini kwankyerafo a wotua abadwaku a wonom ehwe eboa ma nkora ye die ni wo mo fa ahudie enso timi esipipo eno eye Child Right International Director Owura Bright Apia eno no eno echi no na okopiemu enso so ewo framantamu a opanyina wono na hwe eye atorenchemboafo kuo no enso emu we kradi ono eye my Ghana nyina na bedechire inti Deputy Director General Edmadadbo eye Sanji Amedonu ono enso edase pa ebo eye Child Right International for abaso almost school maybe so far almost schools so be brain so na ye dey safe ya keeping for enti baby a school no ye hwe baby fufuro a ye betimi ye din crofo no call so that start school on say nyama we see a nkola na etai ka omo pa enti uko almost all the camps obi hu nkola bebre ewo ho enti Child Rights omo boy a mo ni ba ye eni ejuma omo di say nkola no omo asitinem no ebe ko inim kakra na ebe ye better sin enu ebe da o mase papa se o mun koso enyesa ema ngofo fufo nso embra embe bo ankwala na ntitu kwala na ema no abusuafo ni a wuti ye wono eye opanyini abedechira wo hwe eye nadmokuo no eso Saji Amedonu na wote ne nka no ye tonkra ye kobape meko emfimfi mantemu kaswa na bibi koso no mo
anse na beba na ya komu no me pa cho ma me fa we ntwam ma Rich Electricals ose wasi dan ana wanya container bi wanya store bi ade bi apese light komu no edan bi a ana bibia apese ode light ko ho no ubo Rich Electricals amania enyoma obayusu ni na koto papa no efri ni nchen ena ne bo nso eda form the whole of that town the whole town odie shedaye enquiries o check price ni no asan check quality no bon sampa wato ade efibia papa Rich Electricals or nyoma bi tisa chandelier light or different types different colors POP light corner light ring light wall light no solar any denye solar switch all types wires all types plugs socket patrick's box conduct box circular box chargeable bulbs LED bulbs everything yankopon enyoma bia fa light no tutumrika neko Rich Electricals neko towodie extension boards awodro bibibia meka na majaden enti mo a moye wire na mo town electricians no se mo pe enyoma bi se ya to de akowoya obi dan obi store obi company mo kotom free a no nyoma no eye papa wo ye se papa bob no to eche bibia na ne bo no so da fom eho eye tufo bo ne de ma wo esan so eye retail utumi sa beto no baako ti wholesale and retail sa na Rich Electricals eye no oda ba bi obehunu no eye estate one War Greens Pharmacy ena ewo dan krom obefre 0591 651 688 0591 651 688 and 0241 665 08 0241 666 508 na one Rich Electricals edinsa so kai say so okoto bibia free on na oni electrician na ye obi wo ho a oba ko fixing free amount Massa Beauty and Training Center eya hofe entoaso wadaroma bema on say bronya ne ba o ti eba ni sei no e wo so mo oba ni free asesi wo siesie ne ho a na eja etimi aboa kama etimi pa cho so obesi wo siesie ne ho so a ba bia e wo so ma ne kwa no Massa Beauty and Training Center won beje bere na o ma siesie na ma hofe no abapa me pa cho oba ososo wonama ono namfo na mada bia sesie bi nko so ahu kafra ato adwendwene na me dia de kra na da bia me na akua mansa na mana amanfo friend bia obetese metwemani bia se friend mame dientia so ubisa ho Massa Beauty and Training Center so wasi nkonya o twen wo bra na won siesie wo so beje fans ni nyina afa na wono pe enu otimi kire se se wo kwa yi ase a makeups no wo se ye no bibiti sei so ahunu a kire wo nani so saso na wo kɔ wedding a wo se wo ye ni sei entu ano pe obenya to wase address o kama tikono wo makeups a wo do obeya ma kama na timi enso aboa eba no se wo nan ne wo samore so mema ne ma nyina no wo se bra obebubu adi ama wo ema nso so pese obehihye so a bra no wo hihye ma kama afi wutiri no enwi bi apese odigu wutiri ne so ene style bi apese obodi bia no Massa Beauty and Training Center atena ye ene bia ya mekanfo enso ede ama wo na eba no fashion enso so dia enya asem ketwa ne nsa no dwuma efe pa wo se men kan cho se we watena se wo twen so do ade hye ebeba na mo enkyerkyere ti no ma mbobɔ so ni nyina no se wo pese unya ho animdia wo kɔ Massa Beauty and Training Center ho obeje bra kyerɛw na afi so wetimanya wo nsa no adwuma na timi aboa wo na kyiri kwan no nya yira kwan odwani kyerɛ mu achem odan community nurse school kwantempo no eso ɛho and wabɔ na dwa enso ɛwo wada romane ne kasa ɛwo 0208 309 581 0208 309 581 and 0244 171 667 0244 171 667 Massa Beauty and Training Center. Afi mi tufa akọ emfifi mantemu na emfifi mantemu no meko kaswa ai ufri winiba ana aguna sodu na akọ ngran o ye de obefa kaswa ena obeti breku akoti breku akoti labilia camp sabia nini na obetete kama
na kasoa na maduri kasoa na de asi won mo ne se emabru no agitwi ene sa wo ma nkwa adwuma ena mo de ade kokko awbo muti wo mchin se de mu yayi na we nya yi eyoye kye no mo ye oye kye no mo ye wa kasoa ni na no kasoa na awutu senya east mansin mu finfin mantemu oye kye no mo ye no asikye ni na ne se kasoa kwantempon odro bi won mo ene potema kwan bi won mo a enyenyenye wom si titru ba bia na to butu no enso to a ejiri tokwam ka nko ka ma na akoso as a peni bia emfi enu nti ene mabunu no wom ni na agitwi enesa na asoma mo kan say fix Kasoa highway Bernard K Bentum aka BKB yaman boni na nyame adom ote ho BKB ma ha mijiri se dem ewo Kasoa mprempren demonstration no wo mu fra sabre ben kwasen wo mbo type ne sen wo makowi wo himfa menu adedi kan ma mintia atifo amuti Ahenkan FM na memo bibia na obetimo Kasoa ne mpotem nyansen tutani nyina ne se Kasoa ko ne sentrofo na pe adava ko a omonam Kasoa tobu ekwan no ediko ACC bebi di asala ho no mchese o mabre nyina ne se nsuo to na abi anwa de abegu kwan nim na free traffic asi betimi atraka mbe 4 hours na ka emuvi nyangata BKB matraka mama na abome amate 12 atesa ade atia ne sa oho bi amapo adwuma nka mikofi akopɛ mikuko bi adi no na metraka mama na bottom na je se medu finance fufu na ase ya ne entinu na enwa akonya se sentrafo ni asankafo ne semunko bi omo Kasoa na de omo ntene mamba no na omo de demonstration tintin so na omo tira ban se mabre enough is enough o she kwan we a ede konku ahudo bebre e wa Ghana ha ntina ban hwe na onye kwan no mo ma ban 2 weeks ban ama na ni ankonwa na so ma nti se mo de kwan na ma contractor mpu na contractor ban wa wa ye kwan na 2 weeks mu no ombesa begina kwan so na ba hwa traffic de ba na anya sem kuto a wo be demonstration no mo sa safe Kasoa tobuto ade be kan old barrier na old barrier mfifi hono ana mabunu ebetna ye ma me fo mpenifo eda afom se ahaya pem ye nko ba bia mo de nyum esiemu entenya sem kuto a ka so ne bi nko ne bi aba ye kira apam efu ahwe efuri tobutu kura de kwa apam enye kwan kuto a ho na traffic no echa safe amenia mante ne mabawa wo kwan so no ene matin te suko kwa dia kira aban se aban hwe no me kwan na omo hwe ni mu se MC betimi apidi petition ansromu omo bo MC kire se oyale na mponu traffic wo kwan so nya de betimi abedu bia ye won intinemu engineer yetese engineer o municipal assembly wono ana ebedi petition na ye kanyina ne se ye ma aban 2 weeks aban nti ameka se ye ne se mi ententwe ni ne se BKB na se metwase ansantro ankasa de omo ho agim sana tie je ti ameka ye ne se misumi ententwe ni na Kasoa bi na mafamu pen me pu adwuma na ti so atande so kokura na beso fomo a minua na se maka Kasoa no metna ka mama na gba ma 12 adan da ben me dufie makope bibia di na de ati amasa ba adwuma so hu itin we yen sentrofo na edi enimu a yede demonstration share so agawa fo mba pa wuli a one ye concern da be senior o mo chairman wo di enimu ni ba fo ko bebre edo mu jima be hwa na nya sem gutana demonstration ko di ba bi no na akwa se da anti police for ya so mo ye anti galamse omo ya anti galamse omo aboju ku ha yi ani mabuni bi ahun ka bibi ka krebi ya ban so na police for mu di echi no ebe mwade kasa ya bibia ni akomado ye ba afoma because de nipa mienu fi mu ne mo na free mountain mu omo je say adaba fo ni bi omo di traffic matter no ana cardiac arrest nya wo ma je say omo free mu yon confirm confirm say ye di ni be mu de yon confirm ntiminu a obisa ade abepe mo Kasoa ene ne mpote ma demonstration chinchi ade so ana mutidi okay BKB ya das papa panti mi bisa we udi wani bubu a nipa eba abonten eboko jan ye demonstration bi no wom dodo ne number esen
and so no emobin the omunji and anyasem kutwa nempo no anya no bidu mpo a edu ba bi na je say omo amutika mu nyina passengers amutika mu nyina sia omo nante I can say what next time 2 hours time to you position the edu ba bi na je say passengers atika mu nyina sia o she kwan so na anyasem kutwa the Mr. Don and can be chan and committee hu ni padodo na ba o nipa ba e mabin do omunji mu a na esani na impata ye hwese benyana na nya na ehwe ni mu se traffic beti na arewa fo a mo no mu hu nia ye kan wasam no mo hu se ye kan na nuni nie the traffic ne de ebiti ye na me e mpese e beti to bi afun de so na nya ne ye pe enya sie kwesi ye be confirm de yentimi confirm se de mo kan no no fe entimi ni anipa ne ba mo nso de mo ji mu ye you can't demonstration. Me mama did demonstration, and so we educho. Okay, BKB adasia wie nyaminhira. Piao. Bernard K Bentum aka BKB. Otonkrama yen efri mfimfim mantem titru kaswa ene ne potem na mote ne no nti eye fix kaswa highway. Na be na be fix oda simu the highway there town rules. Okay. Fix oda town rules. Okay. So when I sense them for kra na di animu. Ampa minim sem tro ni ba ku bi or report ma metro. Okay. E fe no akwasiap oh but ne na woto din ye Ghana man akwasiado yes odim gidigidi pa ti ese nke ne nkra be kasa ba brinti enwre ni ane ono so akasa ehu hia ti aja yeso ye mo aboy ho na odan kwa mom de ye demonstration ankedi ye cause enye bebri na anye onse kakra bi mpo na anya ankenye yasa dodo na anye yes and omo ebre ho ne doso taxi drivers are crying, private car drivers are crying, students are crying, traders are crying, everybody crying. Why? Yate yebe yamamu munsu ni yamamu munsu ebia munsu na no wo fo ko bi ke mu potem wonum ekwan nyenyenyenyenye enom shada kofa wonum jodro sakumo no enyenyenyenyenye munsu no wo fo munsu den sa yes when I say obi open minister di wano odin a Chinese man na no twanya ne am position nti wan su din view yes wo den na kire wa bomu se den sa be no dinesi e be relate ato no se usu din ene ye fiu sure yate nana kua mo abaten adwenche na mde be Facebook live nana kua mo abaten Ablikuma Central was say Dr. Baumia is coming o kire mu se ene eye opanyina ono na etua National Service Scheme no ano the executive director edema National Service Scheme no eye onimonyamfo say asibe Ankane Kumasi Mayor no ene na woda to say happy birthday enko enfama opanyine kase eno yate comment sample 2 na niase nisuo wa acha say nya asem ketwa ayaguzi mo sampa wo no ani wo no fa me oh say eja obi animu no enti mra nimu ni a wogina mu na afimpino ni aduo no 2020 election petition odua John Dramani mama ne ndisi aban de koye ogina mu twitwa je MPP aban no lawyer Anthony Akoto Ampeu another form wato anam wonse de okone bofo nchen ne accident ye no nchemu chese na ne ho dodo no kakra na wo yare sa ti aja mo hwe ya se yare hwe ni mo so sa ne so yare kakra on se mpanyfo no se ya no mo yare sa na hunu ni sa o hunu ni sa nti obetia ne se yeso na okọ obetia ne se okọ ya na eya nti aja wo no opanyin so agem nti no na ye kase na wo ye na nado danko akufo ado so lawyer panyini wow nanado lawyer na de aton nanado nana lawyer no de aton nipa lawyer Ampau yes Ampau
Anthony Akoto Ampao. Adwenkyerɛ no wie. Adwenkyerɛ de bebre ho me ba. Okay. Me ba na we ne de na nka me hwɛ details no kakra. Na senra ene kra ya ne ya no ogim. Ene ya no ogim wo University of Ghana Medical Center. Wana okoto anam wansi edu no. Den. Yate na adwenkyerɛ no mayanto adwenkyerɛ no so. Wei kyerɛ mu sɛ anti ayi komesa plateau wasu awie ogusu kura esu wie ya nsa na owie na wachia next president of the Republic of Ghana but wa money din was it or chia the next president of the Republic of Ghana ntie hwana yate Crespo fufuo ede ne de aba o se NDC abanyuko ni enka nkyerɛ omomo maso ente sɛ wo mo pa he wamo enya duombe bia nya de safin pedo ni aduno en Ghana fo be mo makwanya amomo ababagi tumi afira pipi nsem da biara eda o se NDC never again KK Kaswa wode de aba America Town Kenke House wo tell me say Dr. Baumia ampa bibia kyerɛ sɛ wo ubedi MPP anim de omo akɔbɔ hya asase ne so yate owie ye no saa Jennifer bi no de oye wo no me mpeu saa Jennifer bi no de oye wo no nkasa nkyere no yo Buama da Costa edne de aba ono so de obechiaye black wa ko se nchia oma no ai o se nchia oma no afei ni ejei kraku edne de aba do na friend Papa J na wochiaye wo se Tema Newtown na obutuo Dr. Baumia woso ono wo bibiara ese fata se wo ye kandini edema omai konkono Ghana nti Ghana fo nhwe nanim Bra Jagos won sawam wono so nani ase nisuo wa lawyer Akoto Ampao na osunei wosinyankopon fa ne kra ensie ye na daachi akoma bia no ogire esie nyina be di ahyemu biem wose wono ne mlanim ni a oma eye esedun katia wo ye confuse eya semo ne die no nshiraba aneka de ne die aba wose owo United States of Ashaman na wose Dr. Baumia mo ye de ya obeba wose bibia analysis ahodo amanfo ye projection amanfo ye bibia chese Dr. Baumia na wose MPP for ede no eba na adwenepa information center Jinanko German North bono mantemu kyeremu se o mabiebia tutudo tuma achese eno so dem ewo ho no mo yate adamase teacher kwadwotepa anyina suso wono so de aba se NDC beko soa wo position forever and ever amen isa se Ghana ya fan so mo sa mo mese o man biem de biara da o wie no wachia chairman Edward Kofi Echampon afo ano West constituency chairman MPP yate ya chana mawa obeni dey Gabi Lewis enso de aba o se MPP monhya asiampa kemonioma o monhya asiampa kemonioma na mobraso ai Gabi Jo no o se mobraso yate chairman